so no Adom Trotro na Prince omuso asiedu wachi mota wone Ghana fo bi twetwe nkoba busasa nya bia no asem a Kamala Harris eri ato dwai wo mu esomu sei Prince what been ka so mu na monto aso edi wono ejumadi no Vice President United States of America Kamala Harris abepiemu man Ghana oni omampeni Akufo-Addo esinkonya edi nkomo edi afa LGBTQI+ eho ensem a wo mo edi tu dwa no ye bisa wo manfo adwenkyere edi fa ho me de sanse ne de so mampanyi de nasi fom no pin catch say sa oba ne be ma ne oba ware ne be ma aware ne de one ne man for support because Ghana Christian country sa de yanyintum because no me kura mo man say beji oba aware ne be ma aware ye beji atum case mo man no ene ompanyi de say no fa nansi fom no kan bibi ma yemhu de oka enti uhu ni so omampeni wanye bold ankan debe so de nansi fom so ye bold ko wona ma no nyina number 1 ne wo de obeka bia no obi antimi nkasa o kasa wate ase obi antimi kai but on say so ogitum e mo yen case kura mo man no o de tudwa se mrahye bedwafo di hu dwuma ntomu wia na beba beto nenim de okan no eno nso no enkoziwa so ono na oye panyina de obeka bia no me so bazafo ntintwuna no ngofom nti o mi mfa nansi fo nkasa ye njintum se atamese kan no nyame mfa na kransi se do kan no ono so mfa nansi fo no kan bibisa ma ye hu se wa ye bold okasa ye nyiro bia bete ase me de sa de en kan men jintum ese o man pan din nansi fo se be ka fa che Vice President no ba no ni kun ne bae se nyon no nkwa ne bae ti o bae no ni kun ne bae ne de adin no de nka o nware o ban fa o ba ne ma na nka o met o mo so o mo mienu nka mbom na ye de njintum wo ye man mu se ye ba be ware o ba ne be ma be ware me ho kwa de ka men ko amen jintum eduba bi so anka me bi se eduba bi se be ye yidi a se bi o ma me kasa me me president na nkasa no so obe ware me de anka meti ase omampeni be ware me ameti ase na me so me na trans se obe hwem ma adwenkyere no me so ma adwenkyere no edru onware na so jitum na wa ware o jitum wa ware me de amenti ase edru emra wohwe amampenifo tu kwan kɔ aman hodo so na ba obaye mami ekofa asasem ne baye se omuni hu nkomo no ofi se bibi etachiri so ase omudi bibi se because at the end the woman kasa no mutimi kan kire mo pa mi kan okra wom tese say because of senti ase agitum se sika so na mo de dada ye da mo hwe se mo fa sika me dada ye na mo fa mo sika na me ne atie manu dada ho kire nyina de okoba nyina ye wom dada se de din o emere ye wom ti o mo fa sika na dada ye se bia skanti na wa betwa se o man $100 million $100 million se si edi ebesa kofa case abeto because Noah ne Abraham ni we membress no so long Gomolia omo ye born because aboni we ya no mo ye ya o man no Yakobon ko hye o man ni nyina ase no ti o man Ghana sofo ne mpanyinfo mfa wona si fom na sa de we o mpanyin ono brase bojefo kase o mo adwuntu ka mo asofo no nyintum enti de na mo hwe ni mafiri mrahye bedwafo de fa sa anamo a mo tu de afa emra no sisi emra so bedwafo de hwe na se o mo so de o mo na besi fom se ne ebe ya o mo nje sa we ni ntum se yemfanye mra wo ye man mu because ye man no Christian man Christian country enti ye mpese beji sa mra na tum e wo ya sa ye man we mu nso de na hwe ni mafiri mrahye bedwafo me so masama meka ne se sa na ma na ekoso no de mesre aban se onwae na onyi mfi sa amane na wa ho kire mu dada ya ho kire no me ntena mu sa o me ntena ya ho kire na sa sika no en se black kan na yen nin koduru ba bia sika na odi beto odi maye no yen tiase na onfa sika na yen fa nhwe na bambo ho nsem yen pegem onka so odi dada na bambo na sa bambo ho nsem se wono de weso atuato so de sase weso atuato nti we na odi atuato no na je to odi sika na dada enti ni yeso no ye we ahokire mu dada o me ni ye mankani ani ye body esa o me ni ye mankani wo so wadwen mrahye bedwom de na ahwe ni mafiri omo mrahye bedwafo re so mo na si for say the medical kan na because am say ade onya na start here start watermelon stam a bepensa abiri no mugusu bogu atama say the nasi fo nkase on na manfo nyintum
so oba ne oba ware ne bema ne bema ware no onyi ntum and it aduru so for nansi form o bie wa no ka say sa de no man for onyi ntuma o de akoto parliament o sa se na akotwere ba bi obi antimi kan ho asem bia Omanfo adwenkyerɛ Adom Trotro me car no ayema na car no eyema me na me di mate e wo car nim enti no ye be kɔ ne sɛ awe